to the effects of father wound in human upbringing. Effects of father wound in human upbringing. In Sunsansobia, a free said ye a ja, a free unipantitium, say a titini pa. Ebekasi medu ama ya sori jumedie isu a ibebi ya homa natum na de wonti ase no ana de wo wa no no odi atudwa obefre wa homa isu 0505 224944 0505 224944 ana 0505 225578 0505 225578 any dim we bom paye we jano any oba no any won kronkron dim mu enye ho yada wase osuru nyame a wo mu ene ye won kwa oni eja tiasefo no kwafo a wontwe ho emfiri wo ma ho abodie nyina eja ene ho homigu ya adwenem abra ya tena wona ase obama so yi na ma ye nimdie ama wona a wode o ma hye yensa se ye ni wanim yentete won no etu anamon a ede animonyam be ma wo ebra ye boa ma animonyam apagya ye bisa o Christ Jesus Erade mu ono ene one wo ene on kronkron ti asedi hine emra eni awieye enye ho ejano ene oba no ene on kronkron di mu enye ho. Effects of father wound in human upbringing. Odo for medical way sua de bi say unipa ebe wiase a ne modern a obo ema nipa ni be pie wiase de agya ne na eye ema onipa ni be pie wiase eso sen wo no mo a say into oduma nkoma ma omo wo hemu nchemu aduanan about 40% of your contribution edi a kire se nyewo na odi nipa ni be wiase ye de ye bata ho keke se agya se na se hwefo emma okra na ye de na ba bedua ye nso no enti se ye woni pa ni wi a afei oduma nkoma nyankopon emma awofo ohemu nchemu aduosia asudie na ono nso afa aduanan nti ubehwe nipa ni bi ho a omungu ekom de ne kura ongu ofa ahometie nyinaa mu ne wanyina beye nipa ni ama ne dini ne nkrofu ni mu no nenso de bema na beye nipa a obeye nipa pa no sa asudie ni de daawofo no so ekenya nkopon hyehyɛ ye ho so wo hwɛ mmoa no ma sabio unso wo a omudom ma me no machi sa omunum papa echi emmoa akokɔ baatan ne madi n'echi nti yɛkasa me asi yɛhu akokɔ ni ya ne madi n'echi da jata sebo obia wo a wo mudi emma ni di wo ma me no machi nanso eba onipa de a eye eja ene enna etena wo ma ho eja ne nna tena wo ma ho so we hu sadie we yi a obewu anu wo ho nene mene wo hwe ensunsuanso a ewo se eja etwe ne ho efiri emantiti mu a inti ye hwe ade bi efe ne father wound ye ka father wound a eye tibia bi a enipa bi komu tibia ne sei ene sei papa oni omame wo no papa ne twen ne ho efiri ne ntitiyem ekwan beso ebi a otu kwan yenyinsan no na ye wo ne ketwa na otu kwan enti fie pe mienu fie miensen ko fie num bi no we hunu papa da
obi kura de mfie du obi bepem na ohunu no papa da so enye bi mfie ba aduonu ana aduasa ohunu no papa da onimo papa ebi nso ni say papa ne ti fie ho nanso dwuma e wo se odie e wa atenkamu the emotional responsibilities of the so-called father is absent and it creates a wound. And this is what we also call, this is also called a father wound. It is classified under father wounds. And a mirror psychology kakra. Ebi nso ni say papa ni ti fie ho nanso odi ni manani o hye nkwara ne so enti ohunu o papa ni ye hunu na waye se police e wo fie ho oba na obi e dwane ohunu se nsunsuanso wo so mekire nsunsuanso e wo so ansa na yapon na hwe se ohunu bi wo abra abomu a na hwe se ohunu bi wo abra abomu a na hwe se de wodi ya wo ma no na eka se wo create a father wound e wo ma ni mu a ebi nso ho no mu a o papa ne da usua no papa ne da saa niema nkitinkiti we ya ase ye ne pia hye ketase ne akata so. These minor so-called minor things we sweep under the carpets they have adverse effects on human upbringing. You might not realize them soon, but later they would grow and bear fruits that will last destructively. Say die hunu nenso be kakra no ekire yi ebenyini na so aba ebetena hor aba na ebetena hor no nso etena ho asɛ ade afie yanhwɛ insunsuanso a etimi di ba onipa abrabom die di kan low self-esteem. A father wound can create a low self-esteem. You can't low self-esteem ana you can't self-esteem you can suffer said ye onipa no usi hunu ne ho atenka wo ma ne ho se na metie o minimade we ye o metumi aye we nsumi hunu ye ade we se de minim ye we de me ya ade wo ho papa eni ne ba abra abomu a ana obi fa saa ahometie we se mu a obu ni ho abomfia asante kasem enipa ni bu ni ho abomfia wonim hweye wo fra ne so mra me ya na osuro firi se wanya agya ama na anhye ni nkran ni nyina ne se ye hwe ena asudi eda ne so ni ehwe agya asudi eda ne so a enye pe agya asudi eda ne so ene se odi ne sunsun pa ene atenkapa etena ne ma ho na wo kyerɛkyerɛ ne ma. He coaches his children to grow to become responsible people. Eja ni nyumedie no ebinie ena enanso de se onam abadaye ene efie sonso betete wo ma ama omatimi agina no oma pagya e wo brem enti se ja anya ni die yie ifiri se de yire hu ye na hintu ogyae no ena anya ni die yie ifiri se na papa no hu ye na hi intu ogyae na ensunsuanso enti kane no bon se titipa no ye nananom so wu jaya waria wasi asumesi enkwara ni nti tobo no ho ne free sentini se wonam obremu sua hunu se ye tete ma na se eja sunsumu ni ho eja tumi ni eja atene eja entia eja moa eja nkuranhye enka ho a ebema nkwara na dwenimu wo mabonyenye e wo abrabom na ba be ka won njubemu si na abrabom no woni afefu ne mfefu ohia na ohun ne ho se nanim wo fom ama wontimi enya tenkapa ma wo ho. It will create a low self-esteem. Tumo se no ho fe pa nanso oni ni pehia yede ni abegina habi yede ba bi efiri de ye kwan wa o monkwai momesene nko eja yesisese de ba bi omokọ ne de abrofo mu na omeduru anye se wanko school ni bi o okobi nanso wanya obi ama na anhye ni nkran
wenye obi ama na mfiri suku ama anye ni homework amwa na ama na anye ni homework wenye obi anka nche ne se kafra aye kam ato n'adwene so nti onyini nyina edi ni dem ebia no oni unim ba bi efiri aha ne free. Your father was absent. The father figure was absent at the very beginning stage of your life. Where nye ejebi, where nye obi ama na nye ejejuma ama. The tosumienu are victims of unhealthy relationships. Victims of unhealthy relationships. And nam say enipa no where nya eja do enti. So why oba osi so no adeɛ bi a wɔhwereyɛ no ɛho kɔmbɛde ne saa enti sebi bɛɛma bia betimi afa ne bi ohunu deɛ ha no wɔ ho. She doesn't see anything wrong with that. Obi wɔ hɔ bɛma bɛɛma bia afa ne nada ɛnyɛ so afa ne mpena o owie ya no afa na taade ahyɛ no ɔkɔ wohyia wa no akyɛ asemesi no atwam no ɔkɔ. There is no bond created. Nenso nka wo ema in female sexuality. Se oba ene wo da wi she builds a bond of security. Enti sanyema we yebon se bro no bi so abaya we otua bema we pa no otua bema we pa no otua bema ya hwehwem na bisa. Se ya wo no papa we. Si ya wo no efie na no papa timu no. Papa ni pia no pa na dwo na oba. Ebi anansa okokwan so oma ebi a oye bank manager obetina bank obi fria no papa akọ omra na ne mana deda ebi a oye pastor obeja ne ma ho akọhya asori dem saa o mankora ni be free school be ba oni wo mu bonsa ho no na o sen ekọ all night ani wo ye nyame adwuma, but you create a father wound which will cause a great regret in your children and in yourself later someday. It is our banning who will be a hello, mammy, hello, dear, hello. Ube who say our banner dwene a funny say your dog. A dear intia, if we say, well, who will be a watchere atin kapa echreno, resani papa and chiribia and chreno. You have no idea of the role of a father. You can't be a jar, a yadi mwe do papa. Inti maya no musisu amufa bema we mufa bema afi wonye mukura wo de odesha no. Just be careful. Anye sa ube ya die biama ube nu hu ama aka wo mantete ube nu hu ama aka wo ma entete the tosu bio ene say if be rigid behavior ubon se nipa na ye bare wa adwenem adeɛ bi wɔ hɔ so otimi te aseɛ kakra no ebi on de no papa wɔ hɔ nanso papa tea ɔde tea no wɔyɛ sɛ obi na no akasa ne akyɛ kwanutum wɔyɛ sɛ obi sɛ eyo president de kwanutum akana hye. So they begin to internalize a kind of rigidity, and in future they develop aggression of various forms. Tiano inti sebio aka ni pesu se etimi kira dwene ni nyansa na hye. To be on se obi aware one na yere na tie onkasa ne ho how we say ya adwene mu kam bi se bi adwene mu dem die bi a free baby a etete no opa oba nya se won pe no ensu free no pa kopma nwumre ebi obebisa na yiri asem a gisa ade na hia no pa anya sa on kasa no so one na yiri bekasa ebi a na okọ ne hundra oba bia penkomo. Not that the person is an introvert. Probably the person has become introverted as a result of a father wound, owing to a background of rigid behaviors. Ebi a senya papa no esi ye ni hey kai ninti na ne bob biemu osuro ye ninti se hu no aye kama to nadwene so edi nadwene mu dem into omie na no akasa ntubo so oba bi ho ni kunu neti osuro ni kunu kokokokokoko ni kunu onye na damfo free.
Intended dear muna mesre. And penisi dear bewa wenino, ye two a seer, ye in castle. Ye two a seer, ye in castle. Sa dear didn't pabe bre them. Ebi wa hono monswa. The Friday be boundary issues. And nam say, on huni hu enimunye munti. On huni hu senye mapawu ni munti. Ube unse we si bain. Ubiye mem. Ubiye onyo ubiye ni agro. If we say biya na usano ya chene shedem. Ni atu ni punum. Ube unse ube una kore bi wa ifye bi wa be remono. Oma apartment no. Na ya de burglar proof atum. Na ya ka credo nesim. Ya locky padlock no. Ya locky gate no. Into ni be di agro. Uni di be di agro ewo burglar proof nechi. It is a kind of psychological barrier you set on the development of your children. Eye, sabio, pampimbi a wotuo ewo oba na dwene so. Inti onyini nyina, they tend to be very secretive. Ade na oye nenya ade bia nso be nse no odisie, sentini se, ya tete ne se. Ya de niema asi ne kwan woni nipa nkita hodie mu. Obetwa nti obonso obenyini, otwitwa ntro basa wo si aso mesi nka no kra nya ono a. Ni kunu nka no kra meyire nka no kra. Bebia ya tete no, bebia tete no, oka no kra ne ye bono enti aya ma wo nyini nyina onka no kra enso na nya asem bia. Obema nya ne mpena no da bi. Wonim se wo ya oba warfo nya ne mpena no. Nanso agrobi na ordinary agrobi oni di nya agrobi a nanso ani boss wo no a wo tia no na wo ye de wo ye no di begina na no aye ntro afina na sema ye tenten enso ni pia no kremu na hwie ni ho nanso ni free baby e free a father wound nti di ani die na esre awofo me se yanhwe ya emfie num ekodu a eda yenimu no enam awofo ntete ye boni nti ewiase benu ye ho tmesraw ani sikaye unye sika ba fie ye nanso se wentumi enyamre antete wo ma eja so wenya daje antena oba ne ho antena nkora ne ho na wudi ma afoforo akiri a akiri ya waba akokora no ubemu se still o ma besuru o mbesuru kokokoko be kakaya ma wonom ebia na nka wunya ya nkomo metare wo ho nanso na entumi amasa enam ababia wugu yenti meni wudi si ha na mebie ahoma natum eni diem ya chia we awurade na yase no age so eho ena menya me nhira ubefre wa ahoma yin so 0505 224944 0505 224944 ana 0505 225578 0505 225578 yachia we rade na ase na yageso eho ena menya me nhira Mr. ya atwe ho free radio set ne ho kra emaye enyesa ye nkomodie ni beye bibi e ho 0505 224944 ana 0505 225578 Hello. Good morning, Asem. Me pacho good morning. Pacho mane so kakrama me pacho din na bia kase free. Me pacho the day the offer look me kase free e bia ben. Me pacho yetie o. Anopa yo bad ni nshaw. Ame onshaw. Ya baby, san won nsu ti fa ba special break. Pacho no won se musa mi no e fa me okay Me pacho twa ne tel ne yanko. Wadaroma abofra bi wo ho a ye wo no wa meto ne papa na ne papa ewu ne ka saa mo so anu na se mu ganzi o mu nyina na ablabu mu no enko ye ma o ma na
ana de ɛtɔ so mmienu abɔfra ne papa amoa no wɔn tete mu no nsunsuansoɔ no ba a ɛkɔtia abɔfra no nko ana akyɛw nyane nhyira wa yo me da se enye obi a papa wa meto papa nyinaa na yɛ saa so onya obi ma ne hyem obi wɔ hɔ a ne stepfather obi wɔ hɔ a ne wɔfa na wa fill in we gyina mu prɛko pra kata bibia so nti akɔra ne nhunu saa de no ɛyɛ nteteyɛ enti sɛ wɔanya obi ama na anhyɛ hɔ de ɛbɛte afa so de ɛtɔ so mmienu yɛ sɛ ɛka wo nantini a na aka wo to o question ɛtɔ so mmienu no enti ɛnyɛ wɔ no nko a ɛnyɛ wɔ akɔra ne nko a ɛbɛka nipa bi a ɔbɛn no bia itimi ka ɔba ɔbɛware ne ne mma itimi ka papa na ankasa a wɔyɛ saa de no yɛsi fruntum wuo saa matatwene enti enteteyɛ suban yɛsi ɛsae wanhwɛ yɛ aso kɔyɛ teacher ni kura saa na ɔde bɛtete ne nkwara enti parenting is key in human upbringing awofoɔ enteteyɛ a ɔde ma wɔn ma emenipa bɛyɛ nipa mu woyi firi mu a na amenipa na brabo agigya hello Father where rade na yase ana menya mentira nipa cha otwen ho free radio no ho kra ma ye ana masamatu nipa cha odi ni me ana masamatu media no John ni ka se ba ka se ana masamatu be be ka ko mi de onu wo yere che na o to ofa di otua se dia onu pe e na oye asa da ko o be ma no pusu kakra e na fana bata no o che ni mo ana se o pusu ni sei da ko buana ja o Kenya ka ka na mo se da bi Kenya en Kenya e kro no ka kire me en Kenya ba enye sa da he oba oda wechi se bi wona wechi kura hwe wo ye sa pe gidi a wo mu ne teko oti aware na se kwa wa hwe ya ebe kakra no be ma fufuru bi ka krokro sem kire na wo be ye ne ma papa enso na muti fi ba kum enye bi da wa ye ne bi apa ne chew na healing ne ntam animu ya ehia pa emfa oba enhye ne so da ubenu wo ho misrew sa ne mate nye so taye background no ba bia tete no e how bi akoso nti wafa na misrew heal it udon nti ne wafa no nti munye hu aduru e ya abotre ne edetene nipa enya ateatea kana mate nti na ye mprichi ne di nipa atem o ka kete tin Peter Skatche e sere parents ni nya se nya na Sunday e ja so e mo foma unity school dan ama woman kate na me sure father e da pa the coffee. Hello, father. Where are the Nayasi? I want to name Mishra. The Pacho Dean will be a case free. Father Pacho, a oba nanada, actual bossuni. Oh, father, where a more abaso, I want to watch you when church with the affirm. Now, father, as someone who can find a jamu. Near me too, and a movie. Na me pacho me pese me bisa se sa na mo na mi tu me eye na se nye se wo se mi jai so so na me jai me pacho me ma omo ya ade a me tia wo mo pa ba ade a me mpe ene se mi ni ho na me baba ya ade na ono o ma me wo ho na wan tia na mi mom me ba ade na nsi nanim afi no wo be ka kire me se akora ne ye se sa na ya na me mpe se metia wo sanse ye me ka kire me yin so wo so o ma no wo mu bi enti so o ya ade na me ni wono ma ade wo se wo tia no emfa bibia ma me to me so ma enkoye se me ni wono ma na wo de agya me na me ba me metia na ma enkoye sa akwa ni se me na se bi o menye ana se me de me ha no enti oka me se menye ba ade no akwa no ya ade na ye ni si mani de a metia na me pa cho me bisa sa de wo ya me ye no eye se wo se me yes ana se me ye e ka kire me wo se me tia kwa no ne kwan so ano no na ade a ye fre ne ntia no eye a ye hwe ni yi enkora ne bebre ye mfum so ofisi o mu ni nimde wo de o mo ye ne ho enti wo hwe na akora ne ya ade na enye na twini gina ho kire no ade we wo ye se ya sei ne beye wo ye se ya sei ne beye enye bio wate na mani nhunu ebi o ho a still woni ho bekọ akoso ahwe still nya abotre enti ne fre ni parenting I will say you will be very patient. Anye sa
wuntimi, and you must be very altruistic. And yes, I wuntimi to tell ma. And me, P niche parenting. And no, ejina oma sa altruism no. To me srewa. Miss Srow, and yes, I wuntimi to tell ma no. And yet, there be any bomb pay. You are instilling a wound, a father wound and aggression. Hello, Reverend. Departure where Radinayasi. And I'm Yamasum. Departure within where be a case free. Reverend, what do you big oat in it? Departure meet you. Reverend, what dear? A babu abaso. There be ever cost of Abaso saying Uncle Ponce. Or Mangostra. And you dear a war trust him. And ye baby. Now, Reverend Wadaroma. Question Kakreb and person Busana or Buam Kakram. And Pempino. Yavan said, O baby, I bonny with you. Now, my meno. At the bonina to at was say, or the chain whoop pano. Now, what about Tiakrano? Nebusa say, Sadiana, Yana man Binuiano. A year because one here do baby now and Crana Babetta said, oh, now in Pabonini or Moon Yanti, and no, young papa quite bench, said a bear. A bear man in Pabonini or a more friend in him. Now, a boy beginning now. Ubi free, mammy, ya no sisia. Dear me mamma and papa, de ye many say. Me ma me papa omumi enu nyina na tia ye bom ye ya ade na enya omumi enu nyina na betwon de watena ho enti ebe mre me papa ko school or South Africa na oni ho a me ma me na handle ye me ma me we teacher se ba se na obehwe a otwe aba na ono ahwe me papa ba no a report o sa na ye mu bi o nka ho obebi sa wo ye sa intubon se me papa ba o ho a o si ja na mabo no enti ye mu bi o ni atenetene sensu se ye bebu na wudwane ko ye de a ho na omumie no bebo no nenso ebro pi sa bro no emwa entiteye fisa ni mabi wo ho akora ne ye a wonima de kro they initially act out of instincts, then later when they grow they begin to reason. Akora bia sebi wo siswa wod nothing kan na ye ade ansana onyini a eniema konani a na wahya ase de adwene ato ho enti akwada so a na dwene eye eja ene ena enye eja nko a ene enye ena nko a medase yemfa di utwato okura. Hello where radinasi where radinayasi hello Nipacho wo so where radinayasi ya mention na me nipa yo de wa jo me nya offer na me wedding tomorrow Nipacho ye the number ni betu dwa ye be pon wa yo nidas ye ntimi for free for bia bio ya share a number akoma 54 days empire bia say ye online basically it's a Catholic traditional prayer ye did dane I want to assume no me. So a Catholic ni na onye Catholic ni na pese wo join ni ya online. Obe free wo sa me number na usual number ne so. Anasa wo hwe me status 9 p.m. Ube hunu se ye de link na beto ho. Wo click here de obe bem 020 8668 304 020 8668 304. If you dey di kan bia empire ye frɛ no me bisa de kɛseɛ bi ho mpai bɔ no enne ɛbɛba so anwumre 6 p.m. ni upon 7:30 p.m. mpai bɔ kɛseɛ pa ɛna adwuada efiada ni mimini de bia no pa 6 to 7:30 nso ye di dwuma bi a frɛ no breakfast prayers ye wo Forikro Municipal Assembly abrosan nachi Roman Catholic asɔre na ɛwɔ hɔ no mo no Awurade nhyira sɛ wo ne metena nanim ye bɔ mpai we gya no ni oba no ene on kronkron ne di mu enye ho yeda wasio osuru nyame a obrade nyina so twe ben ye na tenetene ye se ne ebe ya ye na mo ho kronkron nyansan mu ebenya obremu ntete ya ebeboa ya setena ye bi so Christ Jesus ye Awurade di mu ono ene on kronkron ti ase di hinimra eni awie enye ho agya no ene oba no ene on kronkron di mu enye ho order for Christ asomdwe nka amen.
setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Time was Tech FM. Sana na Krobea Asante Batenase. Aura mantamu, Nkromu, and Chiaso Kopi and Krofomu Kase, Ayinsem, Nana Krobea, and Penifo Kayam Passe, Anasi Urefia,